na ekoso ewo Ghana Sofo ntema chesa eya asefin papa eye Sofo Adom chebia papa why say wo kan nsem nim say eye Ghana fo enkola ne asofo ni bi edi nanim eye fam edi nani etwutwu fam a wono nani nje ho enti eye Sofo Adom chebia eye second chance Sofo Oda no Philadelphia woda no odi nipa ekonkwagie mu no enkrofo ni bia na asofo ni bia edi nani ye fam a wonya ate wodin anasa wogira bebi boni din a enye kwan pa so a mesrewa na wabesoa ontentemara mesrema asofo no we ye bre wo se mo kan kwagie sam mugira ma so dem anasa mugira property yakopon sori ma nkwa na se wodware se ekoka asam ekre ye omemesa mesrewo mfa nkwagie nsam no emma ye na emo otwa berendu a ono ogbade yakopon nankasa ebebu na atani ehu babi a obi akọ na yankoze ntimi mfa atembo no enhye yensem eye Sofo a Oda Church of Christ ano ye friend Sofo dan Asiamah wono so akokasa etia eye Sofo Adom chebia se ne members na epon adodo na de powder enye dodo na mpo wo mu nyina de powder asresro monim so bolani e de abobobo yentali enkutoi chese anu odin na wo hwe powder na omode omode bom omonim na powder say kan so woni obi tena kam na so de powder ne bia gunu ho a na wo say powder we bia hase ya na fi na sabe first no tigari anasa akonfo ena nka obehu omuse akom ne besi omuso huri petese ya ne ye to powder de gu omuso ne ye de bia bobomanim enti we nyina de di pefese Sofo Adom chebia ni ti anase ne bobre ne niema nyina chese bosompa na ode enyamemba ewura misro yentie Sofo dan Asiamah emra tisia dia na mopa emeye ye Ghana ha ana fe de mopa di kofom enuro ene wo mogye de wo moye no emfiri nyame onyame hye ade ase a ode kwa wieye asomdwem in Church of Christ me shase e Metro TV bi a ofihwe me no asem a yeka no eno an yeka bekum sa abre nothing changes say edu de bedro ena de aban ena the voice of God is the Bible onyankopon ne no Bible mu na wo eno nso so ye betena ho ama ye bedada nkrofo sa hwe about 1 month ago e wo Kenya owura bi a wasori so ye odifo saa Ada the church members no say omunye fasting. Fasting no ama nipa ewuye no omo ekobese 100. So wonte da. Sa asem e wo Kenya. Eti ebedi sa courtism yachi. Afedi se yeka Kristosum ho asem a enye Yesu din ne yebo. Osofo ni din ene yebo. Ene diaban. So bolo ene Yesu boja no me se ye nkontompo eyazan. Na wo de wo ba ma diabetes ye wa Kokwaji so bolo. What the one watching 10 6 feet at last. Na eda sesa oje betwen.